to me be a bon so na ji wo hudi hye wo hu kunan se enema betimasi bibi betima dane onipa bia woni nkuran hye wa abrabom no obobra wo hu so because ne atu bia wo fa ne saa untimi nka nkyere wo ho se nyesi na wo se me komani me be ni mababa bi wo so wo power ye na private car V8 ejina ne ye frɛ no no se tutu nani abra oba bi anyina wo because onje ne hu kunan onim so betima nante abonten kora akohie ne munyamfo bi amana park ne car sa afrɛ no into no nko na ejina environment wo but aben ne bo aye frɛ nyina no o hwe na chisi bia oba bi o special chain no ejina wa eno ne ye ka cho onum se ya hye wo hu kunan na won so deserve ne o park car na o frɛ nipa no fa kokoduro gadamomentum bi bibi betimasi wa abrabom ni je se da bia obo abubuo papa ne ka kire se ne bentimi nko international school da adenti na omobuo de medimi entinubo se sikafo no MP4 no omo na omoma da bia ko se school no na yesa atonu an tuba ne benyini no otimi nko MP assembly ma kro ntimi ni bida otetemantam ho a na odede toilet papers no a otonsuo no consequences sa nyame amamu a afefeva bia ntimi ma na brabo mu bim ene ye hye onkuna ka kye wo papa ne se ka kire wo se me so me ba be ko school papa ni bi na sole wakapa adwuma bi som dance bo abeduru ho emu abamu ye de efie de obi anwie university da nzo woko SS ba ni trimpo nyanzo owie SS na obepesisi bi obepepa bi obepensuo bi atonton ne kakra ka kire ohun wo school na wo konu mu se dance bo a wunwie na awrade ayibo afo aba hye ohun kunan ebedane ebesi uyi obeko akwanim ehuru obi a woni ani da so sa obi na so ne mu aboa no yehunu obi ani fie nipa bi antu kwan sa obi apake ka da kro se u favor atwo so me favor da wo so me pese me ye onkrata nya do tu kwan onim ni ba bia but wa ye de ama no ye ni ma me panyi bi ani kuna wu agya na ne obedi hu odene obi aheda ba ba hwehwe ne kwa so penasem dida bia woda payroll so ye ntua ne kan ye hwe ne manyina school look at what happened to Edward Akwasi Boateng recently eto obi akoma so keke oze papa wa bonyoma che me toka amoadam tenase esi wo wi ase ntutu wa hye ohun kuran me mu hu abamu da ka kire ohun se be ye eti me kan bible nsem bia ya me de carry story bible so mo ko o masase so na nkofo possess land no ana omudi mirika be kan se edombele mane abrane bi wa asase ne so eti se ye kope ye ntimi won carry posole fi o mo anos mo ye so yam fi ani nkowe okoba ne yesede na asie wose no kore dombere mafo agi asase na boso nanso tumi pa de yen ye betumi won hye ohun kuran ka je ohun se be ye asase no wa no atoye agi afuru nsam no hini we we ska abaza ziri ze ne wagi awie ska ni we ze ne wadi ku hye ohun kuran ka je ozo mo japade nkodi baabi eye wo de an nko ade obekokodene wonsa beka wo yesa wo ko wanim eno na togo kasa ya na ya me de all the sabon was me metna se me ye nipa no obi betime fura chire aba be di me ne me yere ne me mabone aku o mafiri wiase imi se wa hye ne hu nkuran se ne ebesi bi obegina se dombere ma no wa fight etia amefie tima pagya na ni munyama tena se abrabom sa na ayo nipa wo sa wodwene me mankofo intimidate u ade ketua bi ne ade gibibia firi wonsam ade ketua bi ne ade kan wono atum akwa bi ni made pa wo wura adwuma ehuro ketua bi a ye wuru ni ndi no ompesa ade kro obekọ ho biem kura ontimi nya biem okaso opeso ye host studio fozu otuo yawo wotena se one day pe na ade bi chia no mo de sere no enu nti wontimi metena seat ni so biem hye onkura ka kire so mo start nyanya sara na tie o brain woduru wonti minso so no nyame di mi beduru tena so na wese ne ma mfa ma wa ye ka kire wa wo fietie mu ho abam wa pro ne ho adwuma o ehemfa na menya akobo mesese asase be so kra na fitani me ko start madwuma enu nti oda so tene master nchen oye adwuma kra ne wo se de ma ne mfa ma no ade ya wekampi wonu so ye ndua ne ka akase obe sore da kra ka kire ho se me master ba na wo sua adwuma no wonim so obenya baabi aye adwuma emirepam na si mi nkohunu asambere ma bi mi nkohunu MC bi mi nkohunu pani bi nsi so won kire ne se me ye ka ma pon me hu mi ni baabi ye adwuma bibi betuma si so hun kran ebe ye Kia dusha no unkra na abrabo asini ye. O sha unkra kwa asingetia abrabo ntimi nyiwu mada. Nti wa wotifi ade bi bu abam bibia ma wo ntwetwede wa asetrem adwendwiri bi abeda so se ase enye yie se ya na beye ye fie de obi antu kwan da nkwa start wonkrata fampai bota akire obeba beye boga be yini pani bi afra busuanim ebe ye yie yeso kwa na refuse enka bi hye hunkra ka cho so mo na kwa na refuse o mo nyame manim nya o mo nim timeso mekọ okwa ebe ye yie
awurade nhyɛ no otie no ɔnyɛ me kɛseɛ yɛnya gidie ne yɛnka nkyerɛ yɛn ho sɛ ɛbɛyɛ na nyame bɛpagya ne nsa ama no munyam hyɛ aka no ɔfɔso no ma ɛtwa gu wɔ wiase sɛ woanhwɛ na wodi akyire a na biara no wobɛbu ho abɔ mfia sɛ nyame ama ɔyie na yɛ sɛbe ahemfo kyiniɛ ebi de da bi akyi ɛnyɛ wadwe sɛ da biara no wadwe sɛ wobɛbiti obi mesa no man obi a wɔyɛ nadwe sɛ da biara wopɛ sɛ wobiti obi na mo wobɛtuma ka sɛ mepɛ sɛ nipa so masi yɛ pɛ na mo mepɛ sɛ mebiti obi deɛ ɛde sɛbe abamubuo ne sɛbe mpɛduasa ɛno ɔmabɔne ba wabrabɔ mu ɛno na wanhwɛ ya wobɛkɔ speed bi a wanhwɛ sɛ speed no wo break bɛpae na ansa na wo break so bɛpa ne yɛ owuo abrabɔ a yɛ boy a yɛ kwa sɛ wode wo kaa nam sɛbe mampɔnkɔ anasɛ nkrakwa so wotim sɛ wo kaa ne dwane paa ɛkyɛn kaa bi ebisa ho nanso ayɛ wo a wahyɛ ho nkran sɛ baabi a mekɔ mɛdu te ho hia sɛ saa kaa na ebisa me kaa dwane kyɛn nti ɛsɛ sɛ me so yɛ dɛn me bɔ mɔden na me tro me ka kɔyi no wanhwɛ a wobɛnya accident ti ade a obi di yɛ ne fie no de kɔyi ofie yi a ɛsɛn ni de bia me ka saa asɛm sɛ nyame ayɛ obi a no ɛno ti na de bia me ka saa asɛm sɛ akwasi broni sɛ wo mu di ball na sɛ sɛ bi wo lusu kra na de achikafo na ɛdɛ ɛbɔ ne sɛ na anyɛ yi a ɔkyena bɛyɛ yi baade a ɛha adwen pa wɔ asante mam ane Ghana mam abambuo wanhwɛ yɛ wantimi nhyɛ ho nkwan da kɔpemta ma bɛwu afiri wiase ovoso yɛ nam yi ebi abo yɛ pɛn yɛso abo obi pɛn saa na abrabɔ ne ti o te duru me bi hɔ no ma menwi a wotie me wa check sɛ na wonam na wohu obi a wode wo ho check wo no saa nipa no nti Nyankopɔn wɔtan wa anaasɛ wanyɛ wo yie anaasɛ nipa no so a wo so hu no na wode ho toto a hu sɛ nyame apagya wo no wɔno nso so sin wo bi ɛyɛ ne di hɔ te duru me bi a abrabɔ a wobɔ nampa yɛbɛka ne sɛ wonya ne tɔɔten saa ɛna yɛkan abambuo nda bɛba nanso ne yɛ tuufo ɛwɔ SOMPA nipa program so sɛ abambuo de wotwu mu tae duru me bi atimi ba ofoso me kasa asɛm o kyɛ sɛ ne obi kɔ odwom sɛ bempraduasa na dwuma a wodie na bama busɛ saa na ɔma no kɔpɛ so otu ase na ɔkɔpɛ baabi tra ɛna me kafo saa asɛm akyɛw sɛ de wanya wotim na obi so hyɛ dɛm wɔ hram onya baabi nkɔ obi hyɛ dɛm wɔyɛ kyewkyew saa opie begya bɔnten na wɔsɛ kɔ wura dɛm hu ne wɔnyɛ wode so wanya baabi afa nti sɛ woba krom na sɛ yɛtɔ wade ba akokora hyɛ wo nkwa sɛ de nyame ayɛ wo no na kamfo awurade de wiase no de bia me kasa asɛ mo sɛ ɛnyɛ ahwedeɛ sɛ wokɔtɔ ahwedeɛ a wontimi wiase ahwedeɛ no a wowia firi toɔ no bɛsi ne nkɔn bɛsi toɔ no ne nyina dada eduru baabi a sɛ bemprɛdu sɛ wobɛbɔ baako bi na yɛ nsuo ya krɔgyen wontewe duru baabi so wobɛka baabi na ɛdɛ saa na wiase abrabɔteɛ ɛti wohwɛ wadanfo bi a ne wie school de one ne kɔ asɔre obu ho no kɔ asɛbe atare ɔde kɔ asɔre kɔ no fosu ano ɔde ma no nanso otimi hu obi de no wakyɛ no bibi yɛto eto fosu madika aka kyɛ sɛ drum rebi no on sɛ kyɛle blue bi no sɛ wo hyɛ bi da wo kodwa no watwi de agu awiem blue bird no ansa no akɔ akodwale aba na wo bɛwie na pai batene yɛ ka hyɛ wasa kyɛle no kɔ hu bi enti drum rebi wa hyɛ hu kran sɛ ne na anya yi a wɔkyena Nyankopɔn de wo de bɛma mo ofuso me da se siasia ye agidifo na se ye kita ye nyame mu ye anase ye di ye Nyankopɔn akyi wo ye muslimi ni wo di konshini Muhammad sallallahu alaihi wasallam akyi dia na watwere ewo eye Quran ene tresem ne mu se de dikanfo ne ba ye ya wanfo na hogono so no saa so ene wasa won so hu se ewia wo yase a waba no enya ade a wo befa na hogono so sɛdeɛ ɛdinkanfoɔ ne baayɛ na osi kete ede aboso ebo wonyem se emfa ho ene sɛdeɛ nneɛma besi akɔ sɛdeɛ ehum besi atu ogyamu o awiemu o ensuo mu no wɔnhwɛ akom ho ema wonti empo na wɔpere kɔ wadim ema wɔn saka wɔn botaya na wɔpɛse woduru ho no saa so na wɔsɛ wɔn so emulate anase wɔde saa de ne hye wotiri mu sɛ wɔpɛse wotutu anam si saa dikanfoɔ no wɔn ma dream pɔ no wɔn dream sie ene wɔn si yo ya wonya ya wotimi duru saa wɔn go na anase wɔn botaye no ho
Ovoso be ma sa wo hwe kyerɛsɛm ne mu obɛma wo emfa to ho bebree ewia we yase ayaba no bi wo ho a meka sɛi no enema pii wo ho na ya ye nipent na ye dan ya be ye mfonso aba ya akwa mu a ye beye na no akwa ye ekam bi e de aba beto ya adwene mu mfonso ba akwa obi ye ya na mfonso mienu o ye ya ema na blabo etwekwa ekyire ema na niema sɛye ema na blabo nyina ye basa no na saade no edini tirimu dam ntino ekyire no sɛ wose wo ye bibi krampo na woti bi free sa pastor yi ne ho a wo se wada so gina pastor ne mu na se ade dada na wo ye na no ama no amankyere na adwene ne spirit ene ne bibi enti ontimi mpem kwa nanim ema ne go no nani entimi endru ho na se ne nan entimi ndru ho enfonso bata nipa ho se wanya enfonso a wonhwe ensie bibi mfiri mu ena watimi di ahyehye wo ne ema ye bra wo kwa wanimu no wo so niema wo niema ne se wo poli na sa wo niema ne hwiegu a afa wo hyehye ne yie na wo poli bie mu nso so a empo no enya ade a wo niema ne be hwiegu empo krampo ne se wo kɔ no wo beyi wachie yie anase wanamo no betutu asi yie se be ya wo nsan konko poli bie enti ade ye ka kye wo bi a wo tie yen se wo ye mfonsuo bi e wo wabrabo mu ama atwe wo niema panyina asan a ye ka kye wo se enkachi na bibi krampo ansɛye a bibi enye ye emfa mawo sometimes nyakopo yi bibi firi ho na wode bibi pa bi abɛhya ho de amawo na so no agesa wo ye ho adwuma bibi ahyehyɛ ye ene na akwan wo ho da bia meka sansa na god bɛba abɔnten no ɛfɛgye mu ansa enti wo so no nyanketesie ne nsi yo hohom sɛ emfa ho ne mistake amaye wa mabrabom memma eno enka mempem ho na mentena fa ko mɛsɛ tu anamo foforo yɛse twini wo hwe no sɛ wo bɔ animu na sɛ anya ye yɛdane akyire ne yasabo betimi akoye di amount ovoso be ma make say no obi wo ho a oti relationship bi mo anase mplatwe anana wade bia wo wura mu be ma ne di nani te seprewa oba ne kan nani mako enti wo se me kwa me akua bia semesi de sa wade pa anase mplatwe me yi makoma mu pa de ama be ma bia anase oba bi de ene lalai ensida enye ni pa nyina ene te se oba na wo koye no anase be ma na wo koye no Kena chobe ma ya papa Nyankopon ko so fa ne kranse wo se de Ghana ma ase yakwa akodru bia no ye wo bi a wo suro Nyankopon wo ho de Ghana ma ase akodru bia no ye wo bi a wo no so suro Nyankopon wo nte no relationship atoto achew no ene amakokọ apiapem mesrawo enka se no ano no sa na relationship bia tente no to anamo kwa wanim obesa akwa akohia wo bi so mofo bi a nani beku ho no watimi aso mu ye ye wo disappointment pi na to ye wo ya brabom ye yire ye ho ye niema pi na ase ye betimi edai akoye nim na so ankwa ankosi ye enipa bi di ye hwamo ya ma no akekere ye mesrawo pasantoma ne gu movie kwa wanim na betimi enyo obi ado so obetimi aso mu anase niema papa bi e betimi asabo abrabom waye nipa de ka hu so obi bepidawo e wo abrabom obi de na no beka wo ka ho asem ama na hye wo hwe ye kurampo na e be ye osakako anu adofi se de obe wo no wan hwe odo na be ye osasi abo beka wa na firi wonto memu de odo ni dwale no ono na be sere woto de odo ni didie no so ono na be yi wo na mawe meso nka se ni pass mesi aye we sente no enya ade a mabie makoma mu de ama obi abiem efi se ni pakro no no e na adwenbone a hye ni tirimu ma wo de adwenbone no e hye wo tirimu ma medema no sinema ka cho se ba bia brabo na kwa akosie bia no ye Jeremia 29:11 ho wo say Awurade asem na eka minima adwenkro amadwe di afa wo ho enya adwenbone e ya adwenpa se be ya ebesi wo ye na esi wo kra ye nte no enwumafo so be ma me de ya me de metiefo nyina ene se won hye won hu nkunan na won pem kɔ wanim won botaye no wani da so ade beto wani wo be kata wani na so no won pere empenso bi wo horo so na won ten won sanko wani mbeduru ho ama ne manyina koye di amom medase no anuti na krobia sante kotoko ta kan se ukoto se pani bi tu ne bafoa na watewaso na wape kakra edi atu trim na dachi ankwan ma bi no watumi ahwe na watumi di abo bra eye tietietie orafo wiase asetena na ye ka no eye abrabo asetena ye wom ewo wiase hei ye afuru esane etempenten kwa no eye didwa nyina no eye wiase masetena eye abrabo enoti masema meka chon se asetena we yi a ye wom eye apredie
ewiase asetena no eya predie eno nti de wako ekon kan pa no eduru baabi a otumi eduru ne botaye so orofo yefo ni yesane nyina no senia wobi epesika kakra ede abone bra senia wobi epesika no abosese bi ede agya ne ma senia wobi epedwetre bi ede edidwa sede beya ewiase asetene onyemobo eno ti da meka to se wiase asetene no ya predie na de wo prekukon kan pa no wono ene duru baabi a oduru ne botaye so eno ti meka to ne se wo ya predifo pa de a pre na kukon kan na kokko wanim na nyoma be kon kan ede amawo ewiase asetene no ankasa ayo ko abrabo wo ye namu no ayo ko na ansa na obetimi adi nkunim ewo okumu no na kyese wabre ye pa eno ti empempi no ya na wotan etese se de otimi ekonkon kan na wokon enkoden no ono enempempi no nkunim abotre ye de bono orofo ewiase aseta na ye kan no se wumia wani na wokonkoden pa dia wo na abotre no ubetumi abo Every so be a walk biano, on corner hogonoso, will be away na address or biano, and kunim and a warpe, no corner chidiana or in kunim abotre. And not tidiana ubesua dear free whim, if we are see a brabona cassa a bono, a brabon and yet betesa. And not tea mimia bema, me papa, and poyama no more dreamuno. Ya besre se edwadie mu no eduru baabi o mo konkon kai na enkonachi ene nkunimdie ho bere a wo bebre no ene nyankopon be ma anwoma sa na ksa esa no na emfaso so eba ye hye saade no so ebebo yi papa ewiase asetra na ye ko no wodofo anya betesa o ewiase asetra no eya hopachie also pa wo hu achi e wo wiase abrabom se obeye kukodurufo na wahye wankasa wo hu kran se ade a meye no mehwese baboa me ana enya hu gunu so ade bi wo wa ye de kokoduro na eye ade bi wo wa se wankasa hye hu kran se ade we ya mankasa me de mensa asom no ebeye ye ne beye ye mamatumi anya mfaso eye yesu a meko akonkan se de beye wiase abrabom so meka ho eno te die na wo ye na adwumira wankasa untimi nhye wo hu kran adwuma na wo mu no tsena amanfo eka ho nsem de obeye bia anya amanfo fe awade na wo wade no ukunu de obeye bia no enye ne fe saa na wo yire so de obeye bia enye fe orofo ma asem ameka chu dede bi se nya kokoduro na wankasa hye wo hu kran wade bia wo ye no e wo wiase asetenam sa wankasa nya kokoduro na wankasa hye wo hu krana me wo gidie kase pa wo Israel dom bemma mu se ade bia wo de wo sabesom bia no e wo se eyeye na de mfaso de ebre wo eno ti menka chu dede bi se abrabo na nkasa aye bono wo wiase asetenam ha no enya hogunu so enya hogunu so kra ye dan ya sam keka babam ye dan ya bambuo babam na sayo no duru ho a eno na menka kire wo se yese wo pa wo hu achi na wo ye kokodurufo na wo hye wo hu kuran se sayo bam na sanyoma ekokon kan ede maudi a na ye nase ena so de madombe ma Yesu efrise wo so obo bia na botaye nti obo bibia no ono krupo twedi ampon eninim eno ti ena meka chu bibia se won hye ne hu kuran wo dwumadie bia wo die ma na nkunibie ebetumi akon ede amano ayame modofo pa seyaw aboaji fosu nintin fosu